Opepon eye osramo a edi kan ewa afe mu. Wate ho mpanyin sempɛn. Anaso se abakosɛm a ebata saa osramo yi achi wate pɛn. Edin no eye sack of wisdom. Bomodin se obegye adwa. Na mde mpanyin sɛm a eta saa osramo yi anase bosom yi achi ede asomwo. Utie nyansa koto. Moma ye nhyase. Mpanyinfo kase opepon a eye kasafo mienu na mpanyinfo kabo mu a wode ma eye saa osramo yi. Die di kan eye opɛ. Die toso mienu eye pon. Enu nti ye kabo mu a opɛ epon. Utie nyansa kotoku. Afe yemfa mrafom neti ase. Mpanyinfo kase opɛ pon a ye kase wo pa kyerɛ sɛ ebere a ensuo ho akɔ atwe. Kyerɛ sɛ ensuo a ɛwɔ fam no atwe kɔ asie bebree ɛma asase no ani apai. Afei ɛyɛ pɔn so kyerɛ sɛ adeɛ bi ne kasie mu anaasɛ ne tintin mu ana aduru baabi a apem. Ɛno nti kyerɛ sɛ osramo yi mu yɛ ebere bi a ɔpɛ ɛba kɛseɛ paa. Ai ɔpa aba no na wɔn so enamu. Ɛno nti ɛyɛ sɛyi a na dom ɛyɛ awarefo wɔn so. Nkwadaa bebree wɔ hɔ a ɛyɛ saa ebere yi mu ɛna awofo no agudie no ɛde wɔn ɛba awiase. Moma yɛnto ayasɛm so. Ɛyɛ saa osramo yi mu. Saa bere yi mu na akuafo a wɔte kwaye mu anaanse akuafo ɛhyɛ aseɛ esi adɔso. Ɔmo hyɛ aseɛ ɛdodɔ wɔn fuo. Ɛyɛ saa osramo yi mu. Afei mame mfa asɛm mi nta akyiri. Wonim edua bi efrɛ no sɛ abrɔfo nkateɛ. Edu saa bere yi mu a ɛna hyɛ aseɛ egu nhyirane papapapapapa. Ɛno nti wɔn a wɔpɛ abrɔfo nkateɛ no saa bere yi mu wɔhyɛ aseɛ enwenwen efiri sɛ ebere no ɛyɛ aso ɛma wate abrɔfo nkateɛ edi. Wei ɛyɛ mpanyinsɛm bi a mpanyinfoɔ ɛde tai ɛyɛ saa osramo yi akyi. Bomoden sɛ wobɛhyia me bio na mede osramo aka akeka ho no mede ho mpanyinsɛm ɛne ho ɛyɛ abakɔsɛm ɛde abɛsom wo. Edin no ɛyɛ sack of wisdom. Bomoden sɛ wobɛhyia me Facebook, TikTok ɛna afi ɛyɛ YouTube. Edin no ɛyɛ sack of wisdom. Nyame yɛ adom bɛsan ahyia bio. Piao. Sack of wisdom. Sack of wisdom. Nyansa kotoku.